Ya bompa. Okronkoni wona kasiye ene ahoden ene nimonyam eye wodia. Eda wanse se ene den so ame ho kwan na yaba wanim. Enimse yaba yi obeshira ya nsa na efiri akọ. Eda wanse e wo Yesu din mu. Amen. Yeda Nyankopɔn ase se ene nso wame ye kwan na yaba nanim ebio. Na ene nso yebesua ne ma ebeboa yen gidi asem no ntwento ho emudi asem ba akon bi edi kai ansa na Nyankopɔn ma ho kwai a ya to aso ntine no se de last year share mobo no ewo online no ebe hia se online e kan wa se me kire mo se between you and your God no and then what's na e pese ye ka between you and your God onu Nyankopɔn ntem oni Nyankopɔn ntem ene asem tia no oni Nyankopɔn ntem eni kan tia se Onyankopɔn no aye som no ɔde asem na edi yeso asem a edi yeso no Nyankopɔn asem a eni Nyankopɔn ntem no nipa bia ni mfimfini nipa bia ni ho yentie ene hofuro bia nka Nyankopɔn ne ho thousands of voices na ana asurround ye eni bebre na atwa ye ho ahia ana Onyankopɔn so ene eka ho bie na ye hwɛ sɛ eni Nyankopɔn ntem no ene hofuro bia emeka eni Nyankopɔn de ye ho anaasɛ enipa bi eni ye so enka Onyankopɔn ho emfansi adwene pa nti eni Nyankopɔn ntem no na sam nko a na wa eni Nyankopɔn ntem na sam na aye kwan a ye nam so ekɔ Nyankopɔn nkyɛn di heaven a ye kɔ no Onyame asam nko a ne nam so ekɔ Nyankopɔn nkyɛn to ka Bible no a John chapter 10 verse 27 a Awurade Yesu se ne nya tie ne na omo edu nachi na ananafo ne de omo ntie eni bia no a emfiri Onyankopɔn bia no enwa no omo ntie ti wa wode ama se fa se wadwene mo se oni Nyankopɔn ntem no obia ni hɔ de ɛwɔ ye ni Nyankopɔn ntem wa ɛyɛ nasɛm wa na nasɛm nso no either say ebia ɛyɛ personified word or written word or spoken word ɛyɛ Onyankopɔn asɛm a ayɛ nipa ana nipa a Onyankopɔn asɛm ɛna asɛm a yɛatwerɛ anaasɛ asɛm a yɛka ne nyinaa deɛ ɛwɔ yɛ ni Nyankopɔn ntem na me boy ɛbɛto yɛ bo ase akyerɛkyerɛ nsɛm bi sɛ mu ahwɛ nti Onyame asɛm sɛ ɛbɛyɛ hona bɛtena nipa mu a ana Nyankopɔn asɛm ɛbɛyɛ nipa bɛtena yɛ mu a ɛwɔ yɛ ni Nyankopɔn ntem Nyankopɔn asɛm a yɛatwerɛ nso ɛwɔ ne everything yɛhɛ no nso paa yie paa na ɛno na guide yɛn na ɛma yɛ hunu papa ne bɔne Onyankopɔn asɛm a ɛwɔ yɛ ni Nyankopɔn ntem no ɛna ɛkyerɛ yɛ papa na ɛkyerɛ yɛ bɔne sɛ bɔne nie papa nie na asɛm no ma yɛ adwene ɛma yɛ nyansa a yɛbɛtumi de atena ase de abɔ bra na ɛma yɛ nimdeɛ ani hunumu mfansi adwene sɛ Nyankopɔn asɛm a ɛwɔ yɛ ni Nyankopɔn ntem no ebie yɛ ani na ɛma yɛ hu Onyankopɔn na kwae sɛ Nyankopɔn deɛ ɔpɛ nie deɛ wɔmpɛ nie ti asɛm no ɛnyɛ sɛ bi ɛde ano kakwa ne mu ɛkyerɛ yɛ Onyankopɔn ɛkwae ti yɛhwɛ no nso bebree pa nti asɛm no ɛne yɛ ahoɔden asɛm no ɛne yɛ tenene na asɛm no ɛne yɛ nkwa ti fa hyɛ wadwene mu sɛ wo ne Nyankopɔn ntem no onipa biara ni hɔ o papa ni hɔ yɛ parents yɛ awofoɔ mu ni hɔ partners sɛ bi a awarefoɔ nso wo yere onu Nyankopɔn ntem ukunu ɛne onu Nyankopɔn ntem deɛ yɛ kan deɛ yɛ ne nipa ntem nko yɛ ne nipa ntem asɛm ɛno nko ti yɛhwɛ no nso na Nyame boa yɛbɛkyerɛkyerɛ mu yie paa nti yɛ ne Nyankopɔn asɛm no a ɛwɔ yɛ Nyankopɔn ntem na ɛna control yɛ control yɛ adeɛ nyinaa mu abere biara ɛne baabiara ne ɛkwan biara so Onyankopɔn asɛm no a ɛwɔ yɛ Nyankopɔn ntem no ɛna control yɛ na edi yɛ so bibiara mu baabiara a ɛwɔ biara ɛne abere biara ɛne ɛkwan biara nam so biara no Onyame asɛm ɛsɛ di yɛ so de Nyankopɔn so wɔn pɛ wɔ yɛ kwan yɛ nam so no yɛtwe yɛn ho firi ho ti baabi a ɛwɔ biara no deɛ ɛwɔ wɔn Nyankopɔn ntem no ɛyɛ Nyankopɔn asɛm it control us in everything everywhere every way and every time or all the time ɛhyɛ no nso sɛ Nyankopɔn asɛm no ɛna ma yɛhunu deɛ Nyankopɔn pɛ ne deɛ wɔn pɛ nyinaa ti yɛsom Nyankopɔn a mo nyinaa yɛntie ne yɛ sɛ we worship God through his word soma yɛsom Nyankopɔn no yɛn Nyankopɔn asɛm so ɛna ɛsom no the word must be always in our heart whether personified or written or spoken word Onyame asɛm no emre bia na ɛwɔ sɛ ɛwɔ yɛ akoma mu de yɛatwerɛ yɛ o
dia aye nipa o se dia asem no tie bia no e wo se nipa bia bre bia hu se Nyankopɔn asem no e wo akoma mu anya sa ade a na fe nipa bia ni ho a owo Nyankopɔn ntem ti asem no e pe ono nko a Awurade asem no ye bobɔ so ba ne ebe bia ni akodu ba bi se obi e wo Nyankopɔn ntem a na sa nipa no no nso obedi wo so tumi aka Nyankopɔn ho se obi ba ye Nyankopɔn ntem a eni bebrenu ana atwe ye ho ahia nti eni bi ebetie bia no o ya asom bia na sa ni bi ebedarete bia no e de ebekɔ opposite direction eni bufuro bia ebetie bia na de ebekɔ opposite direction eni sɛ yetie eni bufuro bia ka Nyankopɔn ne ho a sa eni ne be control ye Awurade be twe ne ho afiri ye ho nti ye no so sɛ na afin so eba na sa no a one person cannot serve two masters at the same time iba ba akɔ awura no mienu ntimi ne wo so one person you cannot serve two masters because ade ne a ebetie ba akɔ voice ba akɔ sɛ gidi ba akɔ sɛ manyini ba akɔ sɛ ye ba akɔ sɛ manya de na wo be at the same time then na wo be ye enye possible nti sɛ ye ka Nyankopɔn asɛm no Matthew 6:24 a wo sɛ obi anteme nsom awura no mienu wo sɛ eba saa obabata ba akɔ ho na wado ba akɔ ye hɛ no so pa ye pa na afin so ade ba akɔ mu no sɛ de yetie no bia de wutie no bia no sɛ eyete ne asɛm na wutie a nipa bia wutie no bia no sɛ Nyankopɔn asɛm na wutie a asɛm no oyɛ koa ma asɛm no sɛ Nyankopɔn asɛm a oyɛ koa ma Nyankopɔn asɛm sɛ ɛyɛ bonsam nso oyɛ koa ma bonsam oka Nyankopɔn asɛm no Romans chapter 6 verse 16 a Romans 6 verse 16 a ɔkyerɛ sɛ de yɛn yɛbetie no bia no sɛ de yɛtie no bia no obɛyɛ so mena ma no bia no de sɛ Nyankopɔn asɛm a asɛm no bɛyɛ wako asɛm no obɛyɛ asɛm na ko a sɛ ɛyɛ ne mufuro be nso a obɛyɛ saa ɛne no nso ako a emfa nsia adwene na entimi moaye amen di asɛm mufuro bia ɛba yɛ ne Nyankopɔn ntam a emfa nsia adwene sɛ asɛm mufuro bia a ɛbɛba yɛ wo ne Nyankopɔn ntam bia no sɛ ɛbɛbrɛ Nyankopɔn asɛm ase ana ɛbɛyɛ sɛ Nyankopɔn asɛm ana sɛ ɛbɛyi asɛm na firi hɔ a ana mpo sɛ ɛbɛdi yɛ so a one ɛyɛ owuo asɛm bi ɛbɛba wo ne Nyankopɔn ntam yɛbɛba yɛ ne Nyankopɔn ntam bia ɛyɛ asɛm foforo yɛbɛkyerɛkyerɛ mu paa yie paa na masɛ mo hu ani yie paa yie sɛ ɛba wo ne Nyankopɔn ntam asɛm na wo ne Nyankopɔn ntam no asɛm bi onyame akasɛm bi akyerɛ wo wakyerɛ ɔbrɛ bi ɛsɛ ɔbɔ ne kwan bi ɛsɛ wo fa so biribi ɛsɛ wo didie ɛne deɛ ɛsɛ wo nyinie asɛm foforo bi nso afiri baabi aba a ɛmfi Nyankopɔn nkyɛn ɛna ɛba wo nkyɛn ɛni sɛ asɛm bi ɛbɛba wo nkyɛn biara no sɛ ɛbɛyɛ sɛ Nyankopɔn asɛm ana ebeyi asɛm na firi hɔ ana ɛbɛbrɛ na asɛm no ase ana ɛbɛkontrol wa yini kan tia sɛ saa asɛm no ɛyɛ owuo na yɛmfa nhyia adwuma sɛ ɛyɛ mmaratoɔ na ɛyɛ wɔsɛyɛ ɛyɛ nome mfa nhyia mo adwuma sɛ yɛse biribiara no a ɛbɛyi Nyankopɔn asɛm afiri hɔ biara no one ɛyɛ owuo it is death ɛyɛ no nso paa yie paa na ɛyɛ hell ɛyɛ destruction na ɛsan yɛ transgression na ɛyɛ curse yɛmfa nhyia adwuma na tumi aboa yɛn deɛ ɛnam so ma ne baa yɛ biara asɛm no deɛ ɛnam so ma ne baa yɛ biara ɛne wo a ɛbaa wo nkyɛn biara mo mmienu nyinaa mo yɛ pɛ asɛm bi firi obi nkyɛn na ɛbaa wo nkyɛn ɛna asɛm no ɛba bɛ control wo ɛna ɛbɛdi wɔ abrabɔ so a deɛ ɛse saa asɛm no ba wɔ abrabɔ mu a ne bɛsesa wo a anaa wotie asɛm no a ɛne saa ɛsɛ ɛyɛ owuo wo ne saa nipa no nyinaa mo yɛ pɛ wo Nyankopɔn ani mo nyinaa mo bɛwu na deɛ ɛnɛ deɛ ɛbɛsɛ yɛtwa nye susu ne sɛ deɛ yɛ ana ɛkwan a enipa fa so ɛba yɛ ne Nyankopɔn ntam no yɛ ana nipa no twe yɛ kɔ opposite direction mo mfa nhyɛ mo adwene paa opposite direction onyame asɛm no baabi ɛde ani ɛkyerɛ no ɛma yɛ opposite Nyankopɔn sɛ yɛnkɔ yɛ anim no na ɛne bi sɛ ɛkɔ akyi na ɛno na sɛ Nyankopɔn sɛ ebi ameka sɛ asɛm wei adeɛ wei sɛ woyɛ ɛne sɛ yɛbɔ dwaman ɛne sɛ yɛbɔ korɔ no nyɛ bɔne bɔ korɔ no nyɛ hwee Onyankopɔn sɛ asɛm wei gyidi ɛne asɛmfoɔ no aba wo nkyɛn sɛ mɛnye ni Onyankopɔn sɛ asɛm wei mɛnye ni ɛne mfoɔ bi aba wo nkyɛn sɛ gyidi ɛmɛ bia momfa nsia adwene sɛ asɛm bi ɛde kɔ opposite direction biara no momfa nsia adwene sɛ ɛyɛ strange voice na menim sɛ yɛkɔ so no yɛbɛkɔ Bible mu ni ahwɛ na mpɛn bebree no ara no ɛtaa fa ɛnaadaa ɛkwan so ɛna ɛba ɛnaadaa kwan so paa yie na ɔbɔnsam ɛde ɛba sɛ bɛyɛ a ebi ɛnaadaa ɛkwan so bi sɛ bɛyɛ bi esuro bi na ebi a deɛ meka ne sɛ
se obi wo ho a no do obi ba wo no Nyankopɔn ntem no be se oyi asem ne firi wo Nyankopɔn ntem a ebi wo ho a enam daadaa so ebi wo nso ayenhye ebi a wukunu a no ode nse bi ato se asori jai asem eni akire ya awofo nso a omo su enhye pawofo bi nso omo taa de na adaa ne adefedefe enam ne ade ne bi wo nso omo di suro bi ehu bi na wo mu sa asem okoso adi akire a di asem bi a de ebeye wo nie na for mu use force bi se de ebeye a ebi a ye beja asem na akire die ne ebe ko Bible yen kan Nyankopɔn asem no wo Job chapter 2 Job chapter 2 9 to 10 Job chapter 2 9 to 10 o se na ne yere ka kire no se woda so kura umudie mu ana dumi Nyankopɔn newu ono bua na se sade ema jeje nhie mu bi kasa na wo kasa yi ya ti Nyankopɔn ho ade pa na ade bone na yenye ya na yenim nyina mu no Job amfana no anye bone amen yesi Job amfana no anye de ebe nse ipadua no eniema ebetimi de yan dos bebre ebetimi de ya eni aye bone ya hwene aye bone ya no aye bone ya nsa aye bone ene ebetimi de ya no nso aye bone ba Job wamfana no anye bone nse ha se o kire bibi ha se de Yesu efiri mo ne se Job onyame asam Job nkyai a ekire se eni se Job do me awurade Onyankopɔn ye nnome no yesira no ye nnome no ha se Job ene pense oba Job ene ni Nyankopɔn ntem mo hia no nso Job ne yere no opese oba Nyankopɔn Job ne ni Nyankopɔn ntem na afi oyi asam a eda Job ene Nyankopɔn ntem na efiri hɔ asam bi da Job ne Nyankopɔn ntem ne yere no ebam na ne botaa ne se obeyi asam no a eda Job ne Nyankopɔn ntem na efiri hɔ asam a eda Job ne Nyankopɔn ntem na se Job enome awurade na Onyankopɔn ye hia ne da bia na oba no nso ede ensamfro bi ba se dumi Nyankopɔn newu onse ono na onso oba Job ntem obetwe Job adwene de opposite direction yesu bi afiri mu o obeyi asam na afiri hɔ na fe ono de na asam abesi hɔ na fe na asam abe control Job de be wi ase no na oba no na air control Job na asam na air control Job se Job ti ase ene odumi Nyankopɔn ene odumi Nyankopɔn wa na je se aye oba na asam ena fe air control no oba na beyi Nyankopɔn asam afiri hɔ so onipa bi ba oni Nyankopɔn ntam a asam a ɛwɔ ni Nyankopɔn ntem no obeyi asam ne firi hɔ na ɔde ne de ɛbɛhyɛ hɔ na sɛ wotie no na ɔbɛyɛ sɛ nipa na ko a na fe Onyankopɔn no a ɔwɔ no ɔyɛ nkwan sɛ bia ɔyɛ wo boss Onyankopɔn ɔyɛ wo director Onyankopɔn a ɔyɛ wo master na wotie no afei be wi asɛ na wontie ne bio o me mfa nhye adwene sɛ ɔbaa ne ka kyerɛ Job sɛ Job ɛnom Nyankopɔn no mu ɛna Job nso onim sɛ ɔnim de Awurade asɛm ɔne nkyɛe sɛ Onyankopɔn ye nnome no ene asɛm a ɛwɔ ne Nyankopɔn ntam a wɔsom no eni asɛm bi wɔ Onyankopɔn ne nipa ne ntam na nipa bi wɔ ha ɔno ɔba mu no ɔba bɛyɛ no sɛ Onyankopɔn na ɔde asɛm foro bi abetu de ɛwɔ nkyɛn na firi hɔ na afei wagye na asɛm no na de ɛwɔ nkyɛn no afei de ɛwɔ nkyɛn na firi hɔ na afei de wode ɔno no de na ayɛ adwuma ɛkɔba ne saa de a na nipa na ba Onyankopɔn ntam na saa nipa no na ɔbɛyɛ controller of your life you're very careful pa okay, Leviticus 24 verse 15 or say kasache Israel for ne say obia obedum ni Nyankopɔn obia no obesoa ne bone Nyankopɔn ye nnome no ti obia say minim say obia nya picture no afa obia ehunu say yesi Job say otie ne yere no a enka dumi Nyankopɔn say nnome no ti maka say mere bia no voice bia no so obi ba ya ni Nyankopɔn ntam a ode ye ko opposite direction opposite de Nyankopɔn se yenkro no de wo se me yenye no de wo se yenye no omfa yenkɔ hɔ eni bibia eba wakwa mu bia a ene onyame ansɛm bia wo ntam dipa emfa ho nipa kora a wɔde saa asɛm no baaye sɛ ebeyi asɛm a ɛda wo ne Nyankopɔn ntam afiri hɔ de a nipa no waba wo ne Nyankopɔn ntam enti ha sɛ Job so wanyɛ dɛ ba wa ma ne ho kwan Job sia no Job yɛse wa ma ne ho kwan kora wɔka kyerɛ sɛ wo de yɛ sɛdeɛ ema aka ni bi kasa nsa na ne de won so kasa ise why say man ni mu baako ewi asefo man ise why say mu baako se mitie wasem a ne se me de wasem baba brade a na asem a wo me nche no ma yi afiri hɔ Job se empare no pa amen good enti Job wa makwa say oba no control ne life anya se wontie ne yere yetie asem me kan say wo Nyankopɔn ntem no ene ni nipa ntem difference won ntem o afa be wi ase no Job ne yere na editete ma no
One action the answer why. I want young upon them who heavy alcohol. Then so I feel Obana seminar be heavy seminar, effing in temp. Na who pay you pa. Na say, I never acquire any who be you pa and said, Unipa be a we as a piano. Say, what don't go young upon Gina Bia. Na say, already not seminar. What the assembly for because ye are 73 home. Now, many pets you what? Dear papa, and found some of your bad type, and found set when I won't panel, and found some when I was penny, and now you're in it, and now you're present. I send be a young upon them. I have quiet when I'm also young upon channel. Only papi of a man who be anwa. Or purpose on the assembly for be a better some one channel, every honor. Now I'm a young upon a king kunu. Now I'm a young upon your master affair, two masters. Ewa brabo mo no sai ni pane de obi obe no master bia wa brabo bia no onue na won so mo bi kan se onye master wa brabo mo so na due obi nya master apart from onyankopon ne nasem onyankopon na nasem nko ana e control absolute control over our life ba bia e wo bia ade bia ye bia kwan bia so emfa entiase ndu utie ni pa bi che nyankopon a due ase job nyankopon nyansa ode man no yese ode bo ne yedna asem to guye na fe obo asem wone nche no so ho bai ebi so hu se asem ne nkwa asem no ne home ya wo home ti asem wo ye nche ti woni nyankopon ntem no ni betra so ode ba nche ne kwa mfa so ba ne se omo nso eba omo di nyansa omo yi asem na firi ho ti job obo asem no ho bai o di he no so pa ye pa se asem wo yenso ye nche no Yemo ho by. Now, don't or never invite or allow any person to come between you and your God. Don't allow. Job wa man quite dance or ban it as some froba. No what you asem no. Na abeyi nyame ansa abe hwe Yankopon die num. Na fe ne ne control no. Obu an ne control no. Onyame asem no. Obu an ku ne control no. Due. Na wo ukoye controller pa obi abrabo mu. Obi ni Yankopon ntem. Na wo manipa na asem we di ne so no. Who ye are self free. Now what the world dear mama manipana I could do with the aswa. Dear now so my whole crime map. A radiant Samoa a won't say. I say a dear Jumana. See, I see that no so I am seeing you. And the hour for really our 40 come from first one and say, almost for say. Our 40 come first in Yamias free and China say, heaven, I'm war. And some Mr. Tom, on Tom, and I'm any either said, I mean, you force. Sa na one phones with our response to use force. Opasora na so opo gidie opo awade ana se so opo awade ana so opo gidie yimba akọ aida se no de akoto obi ani ma so me si onyai asoro me se me mpe enche be odi eche me ne nye ho enzo so obeye me de me ka che ne se so open awade ana se open na sorry a omfa unim fa ne mienu na me ka ma kire se obi a wa bene ne wote nyankopon asem ase no onyame asem onimu na afa ne moja no obeka ne plan a kire wo se open the amen. And okay, I make Obia on was soon and upon power have the alcohol. Obama what he has said, or do the Medomikuno Medono. Minini ansem. Minimum upon Tamo dear, minimum I didn't temper, dear, me so about her. Min pursue about her or Baha, my boniet young upon. Now some my boniet young upon pa, not Namasomi dear. Ah, Yamin 5 bonnet in Chame. Namasomi Kuni. Na maso me yire na Nyankopon no obo me be wiase a me nsom no na fe me gya na kire die e ba sa me se normally one more ne opasora no afa opo gidi no afa opo awade afa awade one more at times o mo nsam obia no a o mo yire no kra suro o mo se bia o mo ni ho adabra o mo ni ho wiase no afa na ne ho popo na ho popo se si a go se bebe ho a so o mo kru ni ho o mo ni ho na empare o kase Yesu di me empare me Yes, the man power. And just on the Hokuro, and just on the Oiro. When you know, so dear, the unfair one to young Ponswa, a bedroom may be on Sunday, a battery abrabomoso. Indeed, I fear the cotton penny for any more. This is penny for back at the war. Penny for oh, Nasa Ukunu dear, Ben Madia, that's what you Ukunasem. I saw the Sabu. Ukunusa, so the Ninja, and a winya ye. Hey, Minyai. I didn't know Mujam. It's Ukumi answer. Amen. Any pasana, good. Any pasana pa na wade amasi up. Unyame ansem emojem asene womojam. Umpaja monsa
Asan na so mo ho. Asam na be so mo hwe. Amen. Ya kwaso. Hwe engen kan nyame asam no so ewo owura bi nso afa na Mika. Mika nso o kan nyame asam o so obo Mika 2 King 1 King 22:13 to 14. O se na obofo akofra Mika no ka kire ne se hwe adifo ni nyina de enokoro eka asempa kire wo hene. Ma won nsam nya se omu ba akode na ka de ye 14 na Mika kan se Ewade ti asie de Ewade beka a kire me no na meka. Odifo Mika nso oyedifo ahabo ebekokon no adifo bebrenu a de wo mo adwen na eka sa kire no na eyema na pa ye pa ti obofo bi esma na okofa Mika nso aba no wo ba no na otunofo kan se wokoi kasempa ma won nsam nya se wo mo aka ni nyina de ni bi se na mo nyina ka kan to kwa nso kanu abi na won so aye yie enka se mo furo bi a wo kwa kanu abi mo ho asem won ka ese wono nso oba oni Nyankopɔn ntam o odifo no Ewade asem won nche ne se mekasa na esa wo kasa miye ko mo na esa wo ye ko mu masem ni won nche kan wano tum ba de se obi ka che ne obi tu no fo bone se che na kire bone se wo kwa ka de o mo kan ni fo wadwe ne kasa ko didi wadwe ne ho wo kwa nsem mo kan so ka bi na won so nya ye ne animonyam wo ba mu o e no ka che se Ewade ti asie me de Ewade beka na meka wa ma ne kwan se wo mna oni Nyankopɔn ntam nimudia Nyankopɔn di ama na so ɔmfa nye na adwuma ne difo adwuma no odifo na wɔyɛ no ogina Nyankopɔn akwa nkyerɛ so onyame asɛm na ogina so yɛ difo na ansɛm wɔ ne nkyɛn ne sɛ menkasa ya menkasa ɛmfa wadwene nsankom ɛmfa wankasa wadwene ɛnka bibi nkyerɛ obi ada owi ase deɛ me meka kyerɛ anasa ɛmfa mimi din ɛnka asɛm bi a ɛmenka nkyerɛ obi ada onipa no se fa Ewade din ka fa okwa wo odifo bo Nyankopɔn din deɛ ɔmo ka no so ka bi wọ́n fọ́ wájú ní kábì na ebe si wíyẹ obìnrin ni mònyam obìnrin ayẹ yíyẹ ọba Nyankopɔn ntẹm ọba ni Onyankopɔn ntẹm o sẹ wọ́n gye saa asɛm no yɛ adwuma enipa no bɔfɔ no asɛm so wɔfaayɛ ɛna ɔkɔ ɔhene anim ɛna ɔde n'adwene kasaayɛ a na afei nipa no asɛm no na afei ɛkɔntro no hɔ ti mmerɛ biara nipa bi afutu bɔne akwankyerɛ bɔne asɛm bɔne biara ba wo nkyɛn na wogye na wo ɛbɛyi asɛm firi ho a saa nipa no wɔbɛyɛ ɔmaster wɔne ɛkɔntro wɔ na osise Ewade ti asie pa de me Nyankopɔn bɛka no ɛne na mɛka amen tukwa saa no ka che ukwa kasa mpache nana nso banya yeye ne nimonyam obɛhye wani nimonyam saa na sɔfo no nyina yɛ saa na obi yɛ na wo so na kasa mpa fo wadwene didi wadwene ho wo kɔ didi wadwene ho Nyankopɔn sɛ enidi wadwene ho nipa sɛ didi wadwene ho ne wa invite nipa de no allow asem si amala bana nkyɛ afei no wato ne professional na say na ɛkyerɛ wo na afei wayi afiri hɔ na ɔyɛ die nipa pɛ ehu paa yɛhwɛ yie ne yɛntie afutu bɔne ɛne akwankyerɛ bɔne ankɔfoɔ de man yɛ awadeɛ mu yɛnyam nsom ne yɛ abrabɔ mu ɛkwan bɔne ebi nimfa so pesika kwan bɔne ebi nimfa so kora na ɔmo kunu ɔmo yere mo tena ɛne nipa tena wɔ wiase no hwɛ yie na afutu bɔne bi ɛba wo nkyɛn biara no hakye biara no ehu paa yie paa deɛ se ɔmo a woni Nyankopɔn ntɛm no yɛsɛ woni Nyankopɔn ntɛm no obi mfuro biara eni hɔ sɛ Nyankopɔn ɛtena hengua so ɛna wogye instruction na woni Nyankopɔn ntɛm ne mmara na woni Nyankopɔn ntɛm ɛna yɛ kwan obi mfuro bi nso ɛkasa woni Nyankopɔn so ɛho ɔno nso akɔyɛ ne ho master ti ɔmo mienu asɛm no ɛntimi mbom anya dwuma wɔ abra bɔ mu da ti asɛm biara no a ɛwɔ wo nkyɛn biara no a yɛtimi de Nyankopɔn asɛm ase biara no enti Nyankopɔn asɛm biara no a onipa bɛka biara no sɛ wawofuo o maame o wuni o busuani o biara bɛka biara no o kɔɔkyɛ o sɛ ɛhyɛ Nyankopɔn asɛm ansɛm nko ade a enti Nyankopɔn asɛm ne mu asɛm bi ɛbɛma Nyankopɔn asɛm ayɛ ketewa na ɛma no ayɛ kɛseɛ biara no ɛyi Nyankopɔn asɛm afiri wakɔɛ mu wodi so pa a ɛwɔ wuo na ɛnsɛ sɛ yɛ ne Nyankopɔn ntam biara no asɛm biara ba yɛ ne Nyankopɔn ntam praise the Lord good saa nti akwankyerɛ bɔne mo hwɛ ne yie afutu bɔne Adam mo nyama maka Genesis chapter 3 onyame asɛm na ɛsɛ me mama hu Nyankopɔn ntam o sɛ woni Nyankopɔn ntam na ɛnsɛ obi aba hɔ na asɛm nko a na ɛwɔ hɔ ne deɛ Ewade ka ɛna wodi akyire Adam Ewade asɛm wɔ ne nkyɛn asɛm na wɔ ne nkyɛn ne sɛ edua we mamu ntibi ni ɛne ne nyame asɛm a wɔ ne nkyɛn no afei Adam ne yere ne hwe ase no kɔtie bɔnsam no ɔbaa no baa ne nkyɛn ɔbaa no nso ɔno wɔ hwe ase
And also Bowra them say, woman, some men call heaven, the answer on heaven that. There's one kind of plane, you know, was a war. Some men call heaven, Mark heaven. Now, 7 Bobano, 7 you can say, I know. Some men was on heaven. Not in the some me pass, and me having pass, and men call the other, was on heaven. And on the da, and in Sembi, catch any kuna have Berman also, as someone in channel. Oh, yeah, send me free. The other young person 1 year, and a quadia. And as someone getting young upon Temnum. As Sembia, Abay and Tem, Abay young upon some free Hobian, I no me. Young upon some catch Adam. What's your into what's your origin? Me send a maca. Or banner the all opposite direction. Unim perfect, one must have own chair by. I feel Obana I am master our brabum. Not some the air control war, not some the air was so. Me must some of the away if you have. Eh, papa. Nipaya brabumu. Ya when you baby as no, any young upon terminal. Not anchrophobia beba, no more bodemu. Not for you, Gideon, you're not saying. Yamiman and Parry will use with you. Now, so on some, and idea be up. Obian one swap. Obama young upon Akin Kunu, our war. Not some of our own and a quiet. I bridge be up when I'm also a can swallow. So we are 73 padia. Any young upon terminal. Not I say, Sana. The American said, so what's here? Must have for be a kind of one. Or back in one free one. Nipa be a befa be a so obey young upon some few aqua will be a. None of some country will be a ball, a no man. So on percent, obey young upon some few one, cause I won't chair there. One, I was a young upon some one chair, where see you. One person will be a summer one chair, where see you pa. Now, born home by. Now, only come home. Not young upon young son, young upon our green or the some of my agony. I didn't air for the most idea where the every year send a bear. Nipa person obey me or even free young upon some. Now, men who quite a beer. So you could know, and Daniel, one cassa. Yes, Daniel, Munyan Piebo, Mamma Mumpire, Daniel Mumpire. Now, I fed over Mumpire, I dear when they Daniel's only young upon us, as someone only young upon time as a woman pire. Young upon one, one son, what dear. Man, no one said on an Ebia, what dear. Yes, one yam. Or be a back only young upon time. Was I the Mewu? Some may judge you, but there's some men dear. Many young upon time, as someone that I mean young upon time. Nobody has some left what they are. Let me tell you, dear bay. And I was saying, who? One man who cried a beer or boss someone who buy. Mummy, someone way and chain who buy. One must someone won't chain who buy. No one money uncle who are. We did at an ada, who couldn't ada, or moment panibi, nipebu, at an ada, but Bodum was a son, winning young upon Tamar seminal. A no me pa. Amen. Praise him. Good. Minimum said, Tinang upon some, very good. And I acquire at the young upon chain. Any person be by any young upon them. So for my own young upon them. No, or so for you quite. He has no right. So about only young upon them. How much they are quiet. And maybe I can't once a minute. As so fortunate they are quiet. Or if will be any quiet so about only young upon them. This is some said a personified word of God. So a personified word of God that they are. Nyang kupon wuni pana sa we nipa ohun sa na asem ana wo nkyɛn na monye nipa na wo ntem enti wuni nyang kupon ntem onye nipa bio amen. Very good. They say apart from nyang kupon no ema obi anya o master ana say obi an control menim say ena adesuan enyamu afutuo pa asem na epon no nko a nyang kupon bese bedwene asem furo bi aka na asem ho we ni nkunfo pa o we jealous God. We ni nkunfo pa nyangopon we ni nkunfo pa ye pa ne ye be se na me na twe nkunu ye be se ruade ama na atwe ye ho ni nkunu ne be wie ye die na sama wo ye nchen no e se pepepe odifo mikaya wa ma obi ama esa ne profession no se fa wadwene ye adwuma na me se fa wadwene nkama sem fa mi din enhye nkom bia me nka nkyere wo onipa se fa mi din fa ruade din se nkom ne wa tie nipa na sem ne wo de wa ye sa ade a na fa nipa na sem na edi ne so ya mo ye hwese hwan asem na edi wo so onyame asem na edi wo so ana nipa bi asem na edi ye so enche asem wo say edi ye so a proved word of God, the personified word or a proved word of God. Onyame pa asem wo wasanse what authorize here what authorize and as a control ye apart from onyame pa asem bia eba wa bra bo hunu kunu ntam asem wo ye oba ayongofa da be ma ne oba ntam se
Nyankopɔn bɛ sɛ yɛde yɛnim ɛna di agorɔ. Bɛrima no nso bɛ sɛ wɔde wɔkyi na di agorɔ. Nyame asɛm a wɔwɔ nkyɛn wotie saa bɛrima no na woyɛ saa pa a waba wura Nyame asɛm mu wɔyi Nyame asɛm ɛwɔ wo Nyankopɔn ntam ayɛ dɛ afiri wo ntam. Ɛno me nka saa nipa no. Amen. Asɔrefoɔ me sɛ no me nka no. Mom yɛn sɔre yɛ. Nyame bɔ amɛtoa so. Me nwie yɛbɛhwɛ ɛkwae no. Nyame asɛm yɛ kwae. Nyankopɔn asɛm ɛyɛ kwae. Ti Nyame bɔ amɛtoa so na afei atumi aboa yɛn. So Nyame sɛ ohun yɛn mmɔbɔ. Ɛma obi a ama wo Nyankopɔn ntam. Yɛtie yɛ awofoɔ. Ɛni nipa ntam asɛm nko. Bara asɛm bi a ɛba na abɛtwa Nyankopɔn asɛm mu. Abɛyi Nyankopɔn asɛm afiri hɔ. Na abɛsi anan. Na watie ne deɛ saa nipa na ɔde asɛm baeɛ no wabɛyɛ wakoa. Wayɛ koa ma no. Wabɛyɛ boss wɔ abrabɔ mu. Due. Nyankopɔn na ɔsɛ yɛ master in your life. God must always be your master. Awurade yɛde aseda kɛseɛ ma wo. Ɛnɛ wasɛm mo aba. Ɛnim sɛ asɛm mo ahyira so ama yɛn. Ɛda wase. Ɛwɔ Yesu din mu. Amen.